I won't say Brunei topic out there, Bano 2023. Ya pamano maneko. Ya dream be say 2024 meboa 2024 ni yeshimi. Ya mpa eba ya kobo ye nyina se urade. Eno ma topic no se se kura. Nkunimdie bekoso. Na nkunimdie na bekoso no. Nkunimdie no wada na ba bi o. Ena ye kopre fa sa nkunimdie no. Nkunimdie no ye mienu. Ono no sabe mpredwasa. Onye nipa ene ene na di nkomo. Wo mo na wo kwa akwa de akosira kwa akofa no. Etimi busa nipa da sani bia. Sa 24th night to one ya night ya ye kwa asori. 31st ye kwa asori. Butaye be na kwa ka kire urade. Tio, minim sa 31st night no. Obi enu osori se sebe okwa akotena ho. Ne wakwa akohwede obi ye. Ewo butaye a wo de koye. Obi oti wiase bia peyedie. Bia no oti wiase oso peyedie. Eni ti sa 2023 no. Seven prejudice ye kona ye dum light no. Obi se amwa no. Na me pese mi busa o se. Sa 2023 na amwa no. Won kasa so check wa brabo. Ye nti amwa. Ah seven prejudice udi natem. Ma men kasa asem ofosuo. Edu mebi won ma won kasa hwe wo life. Se wan hwe ye na sa 2023 na se be atwa buko no. Juma dia wudi ye no. Se wan hwe ye na se wan sesa wo life wa. Sa 2024 yo boa. Sa 2024 kwa bo dey crucial time. Ano den. Ye pese ye kan nyina nsa mpa fosu. Ye die ni nkunimidi a ye pe no sa 2024 yi. Ade bi ho na wan kasa wo ye no. Aboa wo. Sa 2023 na dia wo ye ya wo susu sa mo no. Ye na wo sumgu ye na okobo mpa ye. 31st na okobo mpa ye no. Bi pese mbusa se, kroni bo bi a wo bo no. Wo twitwa nyonku 90 bi no. Se bi pe kwase abo bi a wo bu obi no. Wo tale obi yire ho no. Bi pese mi busa wo se. Sa 2024 yi. Wo jai anano na ode ko. Ena wo bo wo. Kunimdie ma. Na mamenka sa asem wo yi. Ofosu sa 2024 yi. Ye Ghana fo a yete o man mu ye nya MPP ni nya NDC asem no monko na ye nya nhwe ya brabo ma me ka asem bofo so me se wo pa ye fa the whole world adwane megu Ghana ha upie opuna obeti abode so obeti abanche so ofosu na nso ye nipa na ye wo o man mu no ye ti mo odin ye nipa bodefo ade ti na me ka sa ade bia ne ye kobo ho pa se urade mi ade a me di mia menwan aduane obi beto ye sebe mpradwasa sebe me twa aduane ma na enkoye sebe 2024 makobo mpa ye mesisa a great minister bit maka se aduane abu body abu enso enoma bia nsesan ewe aduane tom Ghana yetimo odin Ghana na modi. Okay. Dem pesa meka nyane se ampa 2024. Se wo pese nkunimdi ebedi wafa na wo de ko wanim dia wo life esese wo sesa. Empire bo na ye kokobo no emu no man yetimi ye. Ye ntimi nye ovozuo. Etimi de kaka America ne said. Sa year 2024 ya yesimu. Eye year o ye ne ye kopesa yedie no. Yedie ne de na ye de kofa. Ya ye bibi ti say ye de dawato edem nsuom. Se ye betim de dawato nsuom na ye big fish de a. Ti say de nam sha no. Okay. Eti ye fa nam nsha dawana no. Ne ye boni bi ne ye normal bi a ye no. Sa 2024 yi ye nyanto ne ye nku anim ne mfa sebe. Pepepe ye. Anwoya ani bre krono ye nyai sa no man si etimi jai dia ene year 2024 ye ba fa kunimdie no okay enkunimdie ebetimi aba ede amaw na ne nyina da no ebegina wo so ne titiriw ene ne fapem ne nyina no eye wankasa efise wiase dia wo pese enye ho maw no eno ena osoro se obesomode amawo ofoso be ma abrabo eyokon na 2023 na ye twam no Obe say 31st night enko for pina kogina sorry dem eno obonsam ye bo tuo pay eni ye bo tuo pay eni ye twa we semu eni ye twam de obonsam de ababia ye twam na so ye catch no ni nyina da egira wo so say
se wanya adwen sachra na wankasa wanhihye wo ne ema ye na wo se sa abonsam kro na wo de wo na ase se wabɔ ne tuo no wo sa akodi ne lemu di aka hu se nkonimdie no nya de betimi abade amawo enipa nkasa na ye bonsam enti yenya hweye ofo so bema na yemfa yedi ntu awrade so no nko na timi mankonimdie ofo so bema wo hwe Deuteronomy 20 verse 4 na e kan sem bi wo wa me deposit fi se awrade wo nyankopon ene mo na enam na mo atamfo a mo ne wo mo kokwe no wone mo na ekọ akọkọ agye mo se be yam bedi nkonim saa so na wo hwe ye Second Chronicles na wo kan sem bi wo na se Corinthians no kan sem bi wo eno so ye me deposit so bema wo se ye na awrade ase se wodi nkonim die di ama ye enam ya gye nkwa Yesu Kristo so ya wo Yesu di ama ye bro nye Yesu Kristo awoda ene ekọ celebrate ye se wo ba That's why ababa ye nkwaje de ama ye de a na se nkunimdie e baba ye de ade ofo so be ma ye hwese abetoto ya kwa won ne bre so ye nya monto ho ye nya procrastination ye say it's a thief of time say ye je we yato ho e kakra me ye we bre we say me ye we e da we say mesim da wada ne abo akokọ sachi won hwe ye nkunimdie enye ye ma wo da bibia ba ye bia no sinkete na wan kasa hu sampa de ya mikọ ye de enye bokosa because ade bia la efofo lele bia no ekunimdie nim ade a eden no ya ntokwache ne wom no eno na ya na wo firi mu fie nkonimdie ya wo de nteme ka che obi ase afiwe enye beta ye nkọ ye chi biem kwa me nkroma na kan was backwards never forward event ni ye kwa ye nim ti de beba bia no ye sinkete ne afie ni nto awrade so se wono kwa ne ye nkunim abotire nti no ye de ho to no so ne ye sum ne ye na se tutu ya namo si na namo achi a nkonimdie betimi ye de ofo so be ma me da ase na ne ye me de wa asemi mu ne se wo ko ansa na wa hia nkonimdie o enti onipa bi a usuro okon no na hwehwe nkonimdie eno na epura yen ya bibire mu hafo se ye hia kon no a ye bese ye dodge ne mum ye ko hia nkonimdie awrade so anhyehyɛ ne saa amfa ma onipa enti afina dura ye nyina yesi yakọ crossover yakọ hurasi akire no wo se ye hunu se crossover ni mu no okon wo ho edu kan Mark chapter 4 verses 35 no eka wo se ebra Kristo ne dom ne duru subura na no waka tom sa fe mum ye ntwansuo ye crosso nkonsuo no agya ampa omusi mu so omo crosso no a Bible say aso chen kese start se ebo afedi osuya ne ko Kristo nkyese ntia yirai unhunu ye na awurade nim se nkunimdie wo pono achi nanso kire wo fa process ni mu ansa na waduru ho di na wo se ekon ne ba na wo se amane ne ba na wo se asochen ne bom obi ahunu se wo konkunimdie kwa so a ye mfa ne totroto even though woni Jesus na nam de nanso still asochen ne be dey ebebo enti afia ye wura mu yi ye ka tro nipa bia se enya nwanwa o si wadwuma mu be ye tawe se ne entene eno njesa afini ni wani ni yie eno njesa afini chiru ne wo se wo de hye wo honso hye wakoma mu ehye wutim ne se okunu a aba no obekun awie na oku wie a nkunimdie be yedai ebeba ewo awaliye mu ebe solitawe eno njesa eniama akagire okunu akire no awade ne be so ewo nkrata asemu obekọ up and down obeba kura bi kura visa ye be feru eno njesa wo nka kwantufo ho okunu akire no ekwan ni ebebie tide ya ka tro nipa bi a wo tie anumire ne se eno Afutusem ni mu oduru yemfa nkan yakoma ho se 2024 ye be hia okun na ye okun no akire no ena nkunimdie ho edimo obrofo kasa bi ameka me say after your rejection there shall be a good way so nipa bi ayampo abrabom yandoso yampo sawa wa wonhwehwe kwan pa na wonfa so empempi nkofo wo maame no yi wo ma wo papa no yi wo ma wa asetenam so mo pre no wo kon no wo famu a wo na ya na ya akasefo ne atitira ye de ye ne ye dai ehunu wo no ti sa amane ne ba men na oje yemu bi amane ne ba ne ye boni tiri so amane ne ba ne ye busa Kristo nsama ni kwanse ye busa obi timi busa se nti awrado boye ba wiase be ye dai nanso e wa abrabom no se wanko a uni abodini edi asandefo bu bebi se ohina wanko no ya na woni abodini edi ohina okon ye ne aka atro se o say to the second ne aka atro se o so to the first ne aka atro se opokutentre awo bako ye wo kuko bebi se na se na wiye no eye wa asetrem ne abrabom se wokon ba eye wa asetrem ne abrabom se amane ba na mum se wutimi famu a ena ohunu nkunimdie yemfa nto yakoma pono so saa na amane bia ba ye hunku e befa so ayira amane no ye firi mu fipe ye be ye nkunimdie fofo so okay